APEM hene ahemfie defense man ho nungwa epesom defense no ho Ghanaian independence near was as a tam nine. Okay. Na ye kire ade bi osu a enye nokore omo se gold coast nya fa ho de na bede Ghana enye no sore abusuya mame enche wo mu akwaba enfambre Nyansapo studio ha se yakase Nyansapo a wo se yesane no badwemba kwan so ene wo hwe mafade afimitiri so ekosimi na ase na atimu se anibre aba okai afe apem han wo twe ne aduosia wo eye osanabosome da etosonson kokase a asanteman ye koye a ye frɛ no the battle of DOODOWA anase KATAMANSO war ene ana ye kaka ye ho anibre ene wo jawa asanteman ekomu na ene no akwakoye esabio anibre da enu nti adwo bepiemu e wo studio ha me ni wonim defo wonim de wakwadare wo nyansa ni nimdie mu de wote asante sem asante amamene na mane ene mene no ebetwetwe nkomo e de afa the battle of DOODOWA anase KATAMANSO wo brain no ye kaka ye ho na mekasa enye tintin se producer aye krado a mesre no se ode eye ye wrad wote bra wene kra wen wo maso Pia na yebo udi a na adwo ababomi mu ase ode ni video a na otia pakan mu okutatuo na e kire se anibra ba no bepe so ode sa video no eto so ma me no ode to so wie na ye hwe kakra ba yemfa ni die ma de ni die se no ye nkrofo bi anom bre ye de omumogya ehwegu ho eje asanteman esi ho enti ye bem ye din sima na ye de akakai wo mo no ye wi a ye wram wo studio ha sei ene historian aye ready a one yen ebetwetwe nkomo e de afa the battle of DOODOWA anase KATAMANSO war ne ho enti producer why krado a me so for video no eto so kakra e mame ene ani bra video ene no meka ho asema me de ekire wo amayaka aka ye ho e wo niema bi a asi emre bi a atwam tete ho no niema bi asi ye de antikura ne asante ababa ya asanteman de ekoye omo bra ye de omumogya ehwiegu ye de ma ye no ene sa video we ebetima aka ye nkakra se na meka ye no se ye video na wi a ene yenye din for best maybe na yemfa enchire ye ni so emfama ye nananom a omko ye de omumogya ehwiegu ye edema asantema wo bra na the battle of DOODOWA na se KATAMANSO war no ekoso dendenden a na enye asemketo akwakoye arahusem ye we eka kan me sen kadwoa menka ade we wobrumankume dapajane oswe chini abua asante man waya ye die yenim ko yenim janio aye wukuma pema apembeba we kire se ne adwoa mani abre bedin komo kame ho na onim difui a wonim de
wa Asante amamre na manie no membo mpini no memma na kwa abasonko emfambra Nyansapo TV so na enne nkomo a esefata de dika de ditie de be kire yen yasante sem ene yamamre ne yamanie no onfa ni nyina engu ha sei mayen na yewie a menim se won so se wonti bibi fanfa the battle of DOODOWA ho anase KATAMANSO wo ne ho a onso benya ntiase na nkyirima omoba no omonso asua de e de afrim entika me wen na ye ma no akwaba onimanyamfo menwo akwaba e de Nyansapo TV so na oho ye die Nyakopa adom me ho ye pa yeda otwedi ampomba se ye adom no ase menije se ne nso me ne wadi nhyiamu impempi no mehwe wo ewo eye akasamfo nyina hodo bebre so se ba ya mamre ne ya mane a senya ya wo kyerɛkyerɛ no na mani so enti me boss kan ye se nei wo be piem wo studio ha sei no na ye manigi ni titiriwe ne bra ye be kaka ye ho e de afa the battle of DOODOWA a dodo nanim se ye frɛ no KATAMANSO wo ne ho enti mani age se ne nso wo de wani munyam abepiem e wa ha sei ye ba bedi enkomo na we de ye mbra enne enkomo ne so ene ye ni abre se krodom senka ye ni timi bere ma ye ni ye kɔ anka mo behu se ne ye ni abre mene umienu yafade eneni yafade te Nyansapo TV so no edanso die nti na mene umienu kwenei yafa sa afade ohwe matade abeka se me kokon me hwe won so de behu se nibira ba die ana fa ho abakosem be ne fa ho ai na yemienu yafa sa afade we a yeti studio ha sei Asante ba 1701 na emfie ohane aduonum 125 years pepe ena toka koso KATAMANSO na asana me hya kra no nkrofo bi keka ne bi fa ho a enye nokre a be chirichirim obi se KATAMANSO ne chese obe KATAMANSO enye nokre me kura sa ne no bi chirimi mu krodin sesi am no kase constituency ni dinde bon KATAMANSO wa Asante mu ha da bi ewo Greater Accra region okay constituency ni dinde bon KATAMANSO nti enye nokre krodin ana ewo dada ena ntokwa etwato a Asante ne nipakuo bi wo Ghana ko etwato no afe APEM ahenwotwe ene du nwotwe 18 okay nti Asante hene ositu kwa mesbebo nso ekokon wo German oni emokon twa German hene edinkreti efiri wo kono Asante ne Ghana kasakuo bi a na nipakuo bi anko nti ntokwa Asante ko ene Ghana kuo bi akon twato ye 18 efiri okono Asante ne eye English abrofo ekon beye ensia senso efiri eye afi APEM ahenwotwe adunu 9 1824 ekopem afi APEM ahenkono 1900 nti eno no na ebeka nti mehu se ebi mo defense ne mamo okọ APEM hene ahemfie defense man ho APEM benkum eye latte ono so defense ne man ho na akọ latte ni mo so a akuse eso efese on so defense man ho obu bie no Asante na omko ye nungwa efese on defense man ho na nungwa no ye hwan no wa dodo san obu bie no no atime de amom nka bi fise sa abre no mo hene ye oba de ntia no ye oba nsanya Asante ahye mema na se afiri ho eno ti na Eastern region kwan mema atime ye ahemfo no nti ye beba nkakra na Asante chichire mu no ositu na hye ase ansa na obehye ase na ahemfo ni bi ne ya adwe bi ne nya adwe this is a friend kumaso na hye ase na ka kwaman kokofufo ene free kokofu ebe chichire kwaman no mo betena kwaman no omo a na san kotena Kenya ase kwabre Kenya ase betena ho wie no na sa abre no kuro ne yanketenkete ebi wo ho a enembre mu na edan be se bia enan pe anase numpe na na ye kuro no nti wo hwe a this is your friend adum no bro no aduoso wonson aba 77 if it's all call ma yo baby ti say baby adum post office won ho na ye kwaman baby a KUM office won no ho no na na ye friend asafo nti say asafo na ohunu bro ni move asafo hene ko ho nti na himfie ni nan kakra bi won chen no kwa na ye asafo dade so aba KUM office na chi ho na for water works no ho na dade so aba nti sansa asem so bi koto ha jiso to free dade so aba hino dade so aba na wo hu no ha no amakuma asase so no mo ho kakra bi no mo ene wo baby se pampa so ewo soro ho u sane aba baby a otum for run about one dominance ono ye ba for
ya aboaten okay uduru ho na ye wo te se ofiri asafo frako adum STC ho na soro ho na intersection wa mu ache nan no kwatana so otumfo che amen kwatana so ho na onso edi hene usane from ho a ye wonsu ase ye wo atremade bia woni hene a oye hinkese nti nkronkro bebrebe na asante osetu ni timi kika omo bomu okeka omo bomu nkrofo bi yeso mompene te se tafo buokro mu friends amakum wakunkum nkrofo na odom be hye mu nti na katafo da ne man kakaka enu ti se obehu se ahemfo ne ba menhia kuma traditional cancer ya ahwe krobonchine ya ketwa na efidom ya ahwe tafo chine bo se mu bai pa ni nyina akire nti okeka omo bomu na afọ de chichiri kuma ma na ye kese be kese no e no be friend no kwaman kese nti baabi a ye friend bantama na nke fro edwa bantama nti ne fro edwa na edwa no sisi am no kase bantama dwom re fro edwa dwom okay e na bantama chen no ye fro doma e ho na doma afọ omo dwen so omo nya sanfo no omo te nti omo ye inu am omo nya nipa so konfiri ye ho nti omo nyina okeka bomu no na ode chichiri kwaman kese no na odi nkura kese te se mampon APEM so be da na kumawu edwesom no adwumaka ase kese ene sankuru nyina be kan ho wie no enom kokon ji omfa ho de okay ye ka denjira enye central region denjira na enemiri mba bi efra anwan kwanta no denjira enye central region wow ase bi nesi ya da achen besua enom tu kotena ba bi omote no nti denjira enye central region omko na dunkwafo ho nti na e odunkwa hene okay ewo ho no dunkwa hene no ho na denjira hene beto no ho enti ho na denchira no wo enu ti na abehwa ntokwa ekoso asante je ne fa ho de ne ekoso power adunku adunku fo bebre wuye ansa na ko wie wo fe yase nti nya se na omu twa kwantententen nti won se de mi si kire wo se brono no wawase nyina wa adum yo san kronkro ni nyina wo ho no a bia wo ne hene nti bra o kika san kro ibo mo kokon yom jom fa ho de no ena ohun se omo kwa jom fa ho de no abusun ya friend agona akanfo nyina ye nipa baako ya chie mu nwotwepe okay na nwotwe ne friend abusun ku nti wa agona asene asona duana oyoko britu ekona sa abusun ku no ena omutu no mkwato chichiri nkura na bia afofra be ka mo ho no ma ye kuro baako nti se ne obi ti be no se ye wo tribe bi ti se bia achima na asante ya enye nokore ye one nation okay akanfo senka ko ba se nka ochihene eya achimni na ofenso hene eya asantini na asa omni different trapper eba ne se na ofenso hene na busia panyini ne ochihene nti ofenso hene uwa na ochihene na babaye yi no omo ye nipa baako okay omo ye busia baako enu nti na asantini oyikuni uwa ona koye yi enfa no baabi a wo nti kire se omo ye baako santi na eye mampon hene na koye kwawu hene yi se ona ye omo busia panyini nti ebra ye saade ohun se ntokwa ne be koso asante be gene ho no agona afo no abusun efre no agona no o ma afo mo ha sentokwa mo kun ti asante na ba ko ne achim kotoku wow na ba ko ne boje sango nti asante ne ekun ye odi nkunim yi no oje adanse nkuro nyina be se na se fisa na nyina se de nchira se me pacho minjwa no asante hene eye ne yewra woti so na se asante nyina wotwam ku odi kan no asante no se tu odi kan okay okonje ho wie no eno oba eye achim eye asante achim hene no sabre na ye fro asante na ye fro achim kutuku na hin kuro ne dampon ben bompata sisi a eno kon no je ne kuro no hye ne kuro na se ena afi de ode ayokofo aduanafo na betena dampon sisi anti sisi ya no momudi dampon so no aduanafo nti oje san kuro na ansa no ba beji san kuro okon ye so obekon no one na ekon mu no ena osetitu akontoka a wadi nkunum wi ono nim so odi nkunum die ba no tia pakan mu no no obetu no tu ena ekun no nti that was 1717 na do bedi na ade no ntokwa kakra bae ben finsia miensa hwema mentwe bi ba akonya ne ho ema de kosi ya ne se abna poku ya ne dom no edwane firi asanteme ma mo kwakekere sesi kataku efem baule e Cote d'Ivoire na ye ne nana ye opoku asetitu nana opoku arobedi na ade no ne grand nephew ne bedi aranya ne wo faase na ye fre no opoku are oba 1720 oba ye no tokwa ba ko esi ne so kan ne se obekọ akotore ne nana wu no so to ne achim kotukufo kokon ye ena otimi ji omukuru no na oto hodin asante achim ne firi okọ ne beka asante man ho
ɔkɔko ntɔkwa no ɔbaeɛ no na ɛyɛ obi fuso a wabɛsi n'akyi biri ɛyɛ awen hene wɔn nso abɛsi n'akyi ebiri moro abɛsi n'akyi abɛkunkum kurɔfoɔ asesa adehyeɛ no ne sika ɛkɔ na nsaase asese yɛfrɛ no ahafo no ɛne hyɛhwie ɔso fa dodoɔ no ano na ɛhyɛ n'ase ɛna asante hene soma n'akofoɔ mɔm kɔko agye hɔ nti ahemfo mo kɔko gyeeɛ no ɔsan de saa mpatam a ɔmo gyegyeeɛ no hyɛ ɔmo nsa ebi ne sɛ efiri mfɛnsi ɛkɔfa adugyama mankranso kunsu nyininofo yɔɔso gambia no wan Ghana no batu nyinaa no hia hene na gye saa nkuro no nti bɛpem saa abiri no ɔmo hyɛ na hia hene ase akwaboa hene nso so ɛbɔ no ho mɔden ɛgyegye bi akama amachi bare mo ne nti kumase kontinent ɔmo gyegye saa nkuro no bɛpem saa abiri ɔmo nyinaa hyɛ ɔmo ase nti so sia ɔhene bi kumase a ɛyɛ na anya baabi ɔtene nkwa na ɛne dia ɔmo wɔ nsase akɛseɛ ɛwɔ baabi a ɛhyɛ ɔmo ase nti ɔyɛ saa no ebio na jama so aman home ne so ye kan jama ɛyɛ ne fa no bi akodi kodi wo a ɛna de Ghana no yɛfrɛ hɔ jama north jama south doma east doma central and doma west ɛhɔ na ne pe jama sɛ ne no wɔbunu mantem wo na ane wo asantime hu ya on sɛ de sɛ yɛfrɛ no bunu mantem no sɛ atiefo kɔhwɛ map a yɛde kyerɛ Ghana nya independence ne wɔ asase tam nan na yɛkyerɛ ade bi wɔ su a ɛnyɛ nɔkorɛ ɔmo sɛ Gold Coast nya fahodi na bɛde Ghana ɛnyɛ nɔkorɛ saa na wɔakyerɛ ɛnyɛ Gold Coast nya fahodi bɛ nyɛ Gold Coast nya fahodi bɛ Ghana ɛsase tam nan ɛne ka bom titam na Ghana bɛnya independence ne wɔ asase tam nan na obi a wɔkwan fa so a ɔmo yedi so ne wɔ Gold Coast colony ne mbirim de friend Western North Western Central Greater Accra Eastern ɛna voter region free a friend say who ase oba no me kan krubi te say Abedakpa Akachi Abo Joje Keta Angloga Aplau Denu saa nkru no na ehye Gold Coast colony mu ɛna wo free ho ekɔ hohoi kpando ne ekɔ akɔfa akosi bɔko yendisfa akosi bɔko ho ni nyina no na wo so yɛfrɛ hɔ no transporter to Goland ɛna this is yɛfrɛ no upper west region, Savannah region, most part of northern region, any portions of upper east, any northeast. No, now was from northern territories. It is us at the time 9 no, any kabum de Ghana. It will also simplify and say, go to school near Sabrana Yinya Fahudino. In fact, Translota to Goland in 1956 no more to about your name and Sanakan. And Massa. ɛna go to school no man dom ko sha abrofo ase sɛ sa asantefo we di so de broni hye de so mai ɛna ɔmo san ho apam ɛyɛ 1844 6 March asante back British colony 1900 after Yasantoa war no ɛna na broni friend Ashanti nti de na broni friend Ashanti no ɛne achemu nan ye wa Ahafo region Ashanti region Bono region na Bono East region ɔmo nyina nim sɛ obi antimi nya man hene wɔ saa 4 regions no mu just wakɔgye asante in permission and who dance di ni say 1987 if we the compromise stance na was PNDC member or responsible na friend Alhaji Muhammad Idrisu ono na was obi hu asante no tumfo pokuwa the second e ma ne pren so ansa na nkrobi te say Dumase number 1 ye yo mo man hene sanse mwe no tachi man hene Dr. Bibi Ameya e confirm January 1996 ebro ba otumfo pokuwa ho e be sere ne se on fan sase o tano so bi nhye nase na on fa mesom no nti saa ne ma we nyina amanfo betumi akwa cheke nti Ghana sase no ebra opokuwa e ko German no na okọ ne ne ko no odin be ka asante ho nti ya yeto nwum bi se oseditu na ehye o man na se na so opokuwa no man no wo no fi so ono no tere man mu be se mprensa na abre so okọ nipa obedi na ade no na friend Kusibu Adum ono ba 1750 ono ba no wan hye da anko ntokwa bia na ono no one of the significant things oye ne say ono na dey friend ade so ababa nkrofo na ebu omkum fo no e no ma ahenkwa bi kɔhwɛ om so mfom nya adwuma eduru ba bi no mkɔhwɛ na omatimi aye mfu ama manya mfu de bibre betimi de ama oman na di saa ne ma no ene ba ya ekohu sɛ sisi man mu anya mo so mfa so ene to hodin dade so aba na ono susu di ade ekopem 1764 no no de
sebi nani edum kakra nti ono na abrɛso na afi yeso ohene sa de chia no nti ono kɔ ye no nya ohene a wo so ba ya na so nani eden ɔsɛ kwadwo ɔko awia ono ba 1764 kɔpem 1777 nti ono na abrɛso no ɛna na ono so ɛko ntɔkwa de gonja ɛne dagomba ɛbɛka asanteman ho wow nti mo sɔrɔ mo se bantama efiri dagmo no se dagomba mu no bantama hene bɛn na ɔno nte ma ne ba nti mo se bantum ma kyerɛ sɛ me dia ma me ba ɔhena no di kan no yɛ amankwa atia amankwa o yɛ tietia a ne kuro mu bɛn ikokofu bɛɛ boso mienu no me fa hɔ nti ɛnyɛ no korɛ sa nti ɔno no agye ɛde ma ho no na nam sɛ mampɔn hene di animu wɔ saa ntɔkwa animu mo ɔmkɔgye ba nti na ɛhɔ ka mampɔn ho yɛndi ɛna ɛyɛ ɔmo traditional capital na ɛka ho ɛna ɔno so tre mu duru hɔ nom nti ɔno so kɔɛ no ɔsɛ kwame panyini ɔna bɛdi ade na kwame panyini no ɛna de nkremosum ɛba asantema mu efisɛ ɔno atena mampɔn pɛn na mampɔn no ɛnam sɛ ɔmo na ɛhwɛ yɛndi so nti no na nkremosum aba hɔ kakra nti na ɔno no anhyɛ da nkokɔ kɔko bebrebe na ɔno na abrɛ so na ɔde atipin ni apagya konya bae na ɛkyerɛ bɛhyɛ da akyerɛkyerɛ mu nti ɔno no ɛna eduru baabi no na asɛ ntɔkwa nhyɛ da mo hyɛ da nko ntɔkwa na yɛyina na mo fɔ so na ama ne egya akonya no mu ogya mu na ne nua ketewa ɛyɛ opokufo fie bae ɔno de wankyɛ ɔbae odi bɛ na dusia pɛ we ni firi so 1799 na ɔno ba 1800 bat wankyɛ na ɔkɔɛ na afiri de ne nua ketewa ɔsɛ tutu kwa me sibe bae ne ɛta friend kwa me kuma no no na brɛ so no ɔko yɛ for the first time a group na no hɔ 1807 na ɔno ko ya akɔgye Elmina ne anomabo ne Capus ho nsase ne nyinaa bɛka asante ho na ɔduru hɔ wie na wini ba nsuo ne nkyɛn hɔ kɔɔpo nim na ɔde na asi no sɛ aboa bɛn na ne ho wɔ na ɔm sɛ bonsu na ɔde bonsu ka ne den ho na ne din yɛ tenten ɔsɛ tutu kwa me sibe bonsu ne etwa so ka no sɛ bonsu wow nti efiri na abrɛ so kɔ no afi ne etua rent ɛtoɔ ɛma no ɛwɔ castle so na ɛwɔ pona no hɔ no nti ɔsɛ bonsu abrɛ so no ɛna rɛkyɛrɛkyɛ bi kokɔ kɔsɔ mfantefoɔ nim hɔ nti 1811 1813 mu ɔbɛkɔ kontɔka akra wɔ hɔ because na asantefoɔ kɔdi dwa na ɔmpɛ sɛ ɔmkunkum wɔn ɛna ɛno mu no wɔyɛ sɛ ɔba bɛtua ɔmo so ka na ɔsɛ anasraafoɔ de ba ɛyɛ 1823 na ɔde ɔmo ba no saa abrɛ na ɔno deɛ watɔ wawu but ne ɛnya na so yɛ nti na kɔpem mprɛmpɛ the second time ne ɛfrɛ akonya bi abakoma hene ɛkyerɛ sɛ next of kin anaasɛ ndeɛ brɔfo bɛka no crown prince nti wo na woyɛ ɔhene a ɔdwumadi ne sɛ ɔhene wu a wobɛtake over nti abakoma hene no yɛ ɔsɛ tukwa mɛsɛ bɛbɔ nso ne nua ketewa ne frɛ sɛ yɛ akoto nti wode di ku no anim nti da a ɔmo bɛko ntɔka na ɔmo saa berɛ no aseɔfoɔ no sɛ kyinkyina ɔmpɛ sɛ buroni na ɛdi ɔmo so ɔmo mpɛ asante ama muo nti na buroni bi asoma no afiri Sierra Leone ama na baa ɛfrɛ no sɛ Charles McCarthy nti ɔno baa no ɔno yɛ sɛ obɛdi anim no ate asantefoɔ no ase na ɔno hu ɔmo sɛ nkurɔfoɔ a ɛnim yɛ primitive nti obɛtumi akunkum ɔmo na ɔyɛ na obɛdi ntɔkwa no anim na asantefoɔ strategy na ɔmo hyehyɛ ɔmo tetɛtɛ nti no ntumi hu obi hu asɛ wɔha napa na ɔmo friends ntɔkwa no nsamakɔ na ɔmo ne tietia ne sɛ asantefoɔ tumi di ne so nkunim etwa ne ti 21st January 1824 saa da na no na ɔmo bɔ amane wɔ asantema mu sɛ asante no sɛ bonsu ɛda ya wansɔre nti deɛ ha adwene na asantefoɔ adi nkunim no deɛ nanso na yɛ asantefoɔ wɔn sɛ asantefoɔ ne mfantefoɔ ne atemabua kwa ɛne akuapemfoɔ na ɛkɔ ntɔkwa ɛna gadangwefoɔ de ɔmo bɛhyɛ ntɔkwa no mu na asantefoɔ so ne gadangwefoɔ no wɔ apam bi wɔ ɔmo ntam sɛ yɛnko yɛ namfoɔ nti ɛhye asante hene foforɔ a waba ɛyɛ ɔsɛ yɛ wakoto ɛma ne ka sɛ yɛne mu nte ne bɔne na ɛbansɛ na moyɛ saa ɛna ɔsɛ yɛ wakoto ka sɛ ɔbɛkɔ akɔtɔre nkranfoɔ no so werɛ ɛna asante mmerɛ a yɛhyehyɛeɛ no ɛkyerɛ sɛ yɛko ntɔkwa biara wie a ɛwɔ sɛ yɛbɛ fie ansa ne asan kɔ ɛna na mahene ka kyerɛ dabi ɔntumi nkɔ ntɔkwa na ɔse kyinkyina ɔbɛkɔ nti ɛbɛ asara mahene bi ne nyɛ adwene ɛna ɔyɛ sɛ wate sɛ ɔrɛkyerɛkyerɛ bi kokɔ so mfantefoɔ mpatam hɔ ɛnkanka ne ɛyɛ kromanten ne nkura na atwa Elmina ho no Elmina yɛ kuro bi a ɛne asante ɛwɔ ayɔnkoɔ saa kɔpem 1874 Tisagranti tɔkwa na ɛbaeɛ no the immediate cause of ntɔkwa no ɛyɛ Elmina na asante ne Elmina adɔ no ɔmo mpɛ sɛ ɔmɛtete ntɛm ɛna asɛwofoɔ no nyinaa hu ne sɛ Elminafoɔ
nyini papa if so mo ne asante akabom nti saa de no nti na sagranti tokwa ne siye nti na asante ese wo hu sankrofo maka no epeso mo na emi na fo because of that na okotena ho ba busme nso bibia nsi ho no ye sesa na te dia okon kranfo no o makotre ndi nti a wan omo ekota asante atamfo achi nti wo ye so okọ no onso medical ka na ahemfo bi mpene so mampon dwaben mu nyina no mpene so ene ba sa na afi de se na abrofo no so ye omo ya se omo se bibini atimi akum omo this year o ye governor ona na governor of Sierra Leone na na di Gold Coast abeka ho di Gold Coast na asante kan ho da omo ya omo so omo chese Gold Coast ni kan nti ya ba sa na okọ omo ese de tu sika ma de ko fa asrafo free Trinidad and Tobago Caribbean Jamaica India Sierra Leone and Nigeria cause omo ba so omo ni asante me kono omo entimi kire omo se omo timi di English for so enko sa akwa nti omo ba no be hu se na asante so ayeso one nkranfo ne ba be kon na nkranfo so nya information no ene ko ba se nkranfo so kan kire akanfo akan se motamfo ne bebo amuti so nso de ba me so no mo se ne so ye no be gs ne e bebo awo ena de nchira wasa atimabu akwa atimbosome atim kutoku akuapem akwamu ena mo nyina akwa omo ne fantefo nyina akoye baako ena nyiri si de ne saa asrafo nyina eba no ena sabre na de Christian Boy Castle osu na sabre Denmark abrofo omo ne from Danes no mo na e wo ho ena omo nyina aka omo ho ena nyiri si abrofo di animu ena omo gina faako ena asante hene osaye akoto ena na asante man egina fado baako ena omo de ntokwa ne si ani juada osana de tosonson afi apima he nwotwe adunusia Monday 7th August 1826 ena ntokwa ne si eti se na obi gina nungwa obi gina akuapem obi gina akuapem late obi gina akuapem akusi na wono se ne na ne kontokwa na onko o ma hemfie enko he se ye de medal bia bo ho ya atro so Ashanti 1896 onu ade kro ya award abroni de mo 70 years pepepe e bra to one kwaso de to de mo no se medal masem bo a me ma me ne Asante kontokwa etu ko Canada ya ye monument esi ho anma ya atro amanya English abrofo no mo kontokwa oba mbabibi mamu nyina nipa ku a omo nye oman a omo dro omo ho a ebo omo din ya Ashanti omo kan tell say o Ashanti o baby foforo baby mamu ha West Africa ni obi na osun abakos na Jesus Ashanti me mako na Uganda kaka oko Uganda na nkon manya so mu sun abakos na osun baby man ya de o wetin na Ashanti na Ghana ha kra no o pese onya content o de sedaka e fa Ashanti hene to wa isun na ka Ashanti ke bunya view fa okro hene be transfer discuss na he di ba do mba ko he eti eya na sese enumdwa no tin tokwa no kotu fra no pa no nsia kopema wia no miensa na tokwa no de ko ba ne se Asante de dombe sempema duana ne bae ayo no na ahemfo ka ho ana ahemfo bi ka ho hin bia di domanim so Asante kontokwa on say de efre no benkum nifa no ye nka ne kwa ansana Asante be kontokwa no ye nkrofo ye from akwansrafo omo ye hwanfo omo no na broni ba ku besu ade we de ko South Africa 1897 na de say akwansrafo no kire say ohwim ni amanfo mbe kontokwa nti ye amanfo ebi di kan ma akwansrafo no akospy wo ohwim ho no ahwe ohwim no enso da ha afro da ha bepo wa ha asase predada wa ha say omo atuo ni gu ha ma ne gu ha mema gu ha omo fa ha omo yesi nti omo wi a omo ko survey no omo survey keke omo ko survey awie no twafo no so beka kokom ho no ma twekere po omo timi sheda yese ye be sheda akotjiji omo ne adwane afa ha nti ofa ha ahoma we be yi no yi na amana etutu amana ho ba kotum na zoom wawu we be betima fidi ko bona na akuno ne ye sa no nyina ho nti yansa na tokwa no be koso bi ho ha akwansafo no twafo no ebitimi wu omo na bokwan no na twafo no ye de bi fra country ni akwamu ye kontokwa country for the dick first na akwamu for na to aso na ohene na odi tokwa nanim ne ba nanim pe no mo mbon ho ban ne adonten benkum gina benkum na nifa gina nifa na chidom no e wo na chi nti pempi ni ana chidom hene no
otaye ohene ne ba a obo ne ho pa afiri nachi nti na asantema mu no ye chi dom hene no ono ana san ya chempem hene nti na mebusa ntokwane mu ne yenya afekuo no ewa asantema mu ha na nti ye ntokwa na ye kono ntokwa na strategy ne de ye fekuo enu ti na obehwe asante hene tena ase aya no mo face na new street no eta continue akwa mu go ma na bedi na nim de na kontokwa no wow ena otena ase a ya ahwe na chi no Mose chidomfo no ne akwabiafo na wono na akwabiafo no ye no mo tena fi mo ya safo mo tena fi ahwe mba emerewa enkokra ne nkra ne sika ebeja no fie no so nti ni nyina ye hyehye ya de kokon nti kon ne kwa formation ya de kokon no na de bonkonya no wow nti kon na sene omo hyehye ya de kokon no eno ana ne ye komanhia ye hu no asetena na se no sa pepe wow oh nti mawre no eye ase national security fo bi omo guard o hene no nti ohene na betwema ko wi no nti na ya mawre hene one of the few ahemfka kra bi a ohene betena so ya no so betwem betena se no na ese mawre hene wo kuma strategic council no sebi ne ho dodo ne kakra nti mpempi na na musini asampon hene nti ya na eduru se mawre be kasa asampon hene kasa ma mawre ese de asoro mampon ni ho kuma ni fancy se ya na kwata kese hene ne kasa ma mo nti sebi sa formation na no de kontoka nti omo ko no no mabo mo ho ewo tuo ne niema de na so sabre na afira na de sisi e friend bomb no aba foforo na abrofo ne pe bi dia try nti ho enom so sa bae no betoto ya ma ho ekumo nti na ebi hu bi nti na asanteni kura timi ku asanteni wo hu nti ntokwa no ko na no bebre ato ema eduru ba bi no na afide omomo ekura sikadwa no odi sikadwa no ko so omote no omo ka tene mo fa ye ko ntokwa edi sikadwa no ko odi sikadwa no ko omo ka se mo fa nko so de ko nti eduru ba bi na ayeden ena mo hwe sikadwa no so na se miscommunication bo motema so mo kuja iskadwa no ho ema ebi se mo hu ba bi ewo ena dwaben hene kwakubu aten ene ni nua kontena se hene twepanyini ti no se de o se ko hweba no mo san machi no mo ko no na yesi e tutuo ebro na kontena se hene beba kontena se hene nanso wangu ena otumi ko faae ena oni dwaben hene no mo ko fa baae ne ho pepena de no de braa Dom de bae no na asante no se yakotu ebo maba so afre dwaben hene se owro akoma eno ma eye kontena se hene oje abo enti se di na ye titini nyina ye bra na ntokwa no koso no ano munya free mu obia ne ho onya ne din kwa enti wo se ye frɛ kokofu hene ebia okoji asu a o tukom de no eno ka cha asante Jesus come no so mun sense no se de Jesus ma kontokwa na wi ansan man so enti na bantama hene mun so sama na de bom na ye ntokwa ne mu bia na enti wo se frɛ ohene bi ohene bi baafo e che boafo enti no bi ti ba bi a na ohene bi wo ha wo sai ano to ase me okoji aman wo konji o man ben enti wo te se word ma se hene frɛ no okoji aman kwabena kira wonu de dia wo na ayi a friend general officer commanding the Asante forces 1900 break kun ya Santo awo no emma ukun ya cancel on surrender emma ye kun no ewia ketekete e o race course no se fatase wo ye friend o ono na konje ye ono ye general officer commanding the forces na ko I say president and I say chief of defense staff a ogina kun anu kuma Asante man nyina eye ward ma se hene wow ono na bono ho ahemfa kese 54 wo nyina no nyina hye ward ma se hene ase na nensema ye basa na ne continue ne sunya hene a no nyina so mo nya Asante fo omu nyina mpom ho nyina ahemfa wo nyina ase na ase nti na mihia obi ofiri ward ma se pa mdibu ma no ne nana ne gina kon ye ewu awia kete ewo race course okay nti din a wote se de fra ahemfo no ye fra mo kwa nti wote se ye fra obi bema de nti ye fra twinbo akodi abema ne se wo no na timi kan se ye nkumi na Asante nya ne fa ho di nti wo ye bema enya se me ye wo me bema tina me bema wo ye hufo me bema me de ye wo me keke ye du ko gina ko ni wo dware me ntimi nya esi kokun ho a eti onti nti wote se ye fra kontena se oje abo a enya se wote wo no ma no famra ni o osefata sa nti wote se dwaben hene owro akoma okwo ye no mode ye agudie no anyina bre Asante hene okay nti ode bre ye no ntokwa no ye ho concluding a treaty 1831 ankrofosua no social service history ni government amuka the treaty of 1831
Captain George McLean na di omo no omo sign di enti na Captain George McLean na di animu because ono no krom fo na ne asante be kon ye se ukrom hene na ne asante kon ye anka ukrom hene ne asante be tena ase aye apam ati ntokwa na no kan se free na ekoye nkom bi okay enti omo mo ka se omo ne asante kon ye e wo so mo be kire ye ne ma na ma ho ne ma dance no enti uko school na Treaty of 1831 bisa answer the treaty no America for ne friends Iraq for ne America for ne Afghanistan for ne America ne Vietnam to come kuku hina ya to kwa ne sheda back conclusion okay the interest North Korea and South Korea they are set at one so munya transit apam say ya wi ntokwa no nti ntokwa na wi ye ne 1831 okay na hwan ne tena ase ya apam no na English bro ni gina fa na asante gina fa e ma e kan say sa ntokwa na course no nti asante hene fa ne mamienu mesia wowa onfa sika kokko ounces 600 emesi awa odikosi awa emode ne ma osun kwantabisa na osun ansa ono ane ba ene nua panyin o sebonsu ba ene odikosi awa ema ye de sa nipaku ye dom kosun ade wa bruchire ai dom be back 1840 ko ba bi enti kire se asante ne omo ne kon ye na nye no kore da se asante ne katakobi organa enti na omo kon omo ho no na no ne ntokwa na toso mi de na edikan ne Appiah ma he nwotwe adunu na 1824 no no makati wu ya dina no na be toso mi no de be toso mi ansan be ba 1862 63 na foforo aba 1873 74 ansan na enya ba ko ombe yiku be fa asante ne ko 1896 na final one 1900 intini na ye katamanso wo no ana se katamanso wo no ye de ko so wo 1826 no eno no ye ko no kura friend katamanso ya anwan kwanta wo ka eno no anwan kwanta no katamanso no ye enkran okay ofa Medina Adenta Frafraha Oyibi wo de kura dodowa ene o katamanso wo ho enti nsonso be na da the battle of dodowa ne katamanso wo ni me fan say ana nsonso ye nim de say fanse ofiri kuma ofiri adju so be kuma se nwura na wo mfimfin ho na ntokwa akoso nti ebisi kuma se ntokwa ebisi adju so ntokwa ntokwa kro na nti de fe dodowa na katamanso ma ntem kro na wow nti o mo ntem ho nti ebi so tena ho se ete wo ba bi kekan se katamanso ho na katu na kro ni ho bon katamanso e constituency you can take on katamanso na me say santase katamanso ya o debi because bebre na ka se ho we so mo kata yen so nsem bebre nti no bia ma kata na asante ko kata o ma be na na ho sa abre o ma be nti ese mo amoje fans na mo ho no na Appiah na wo idodo anten ho na atimo baka na ododo anten ho na mankasim kromantin anamabo ana se abura ana denchira ana se wasa mudi he na wo dodo anchen wa no mutime nchire efi se dodo wa ho no ho na nye gan ho ye dangwe wow on se de bo ame kakra ne se minim ho na me colleague on na to na nam ta ko di weekend minim so menya minim ho no enti ho ye dangwe on se ye ka dagba gadangwe ye wo ga dangwe nso ye wo ga dangwe no mo kasa no ebe ye ga dangwe na ko mutimi ka bom eben I to say obi kan fante ana Appiah no obi kan asante wo se obi a kasa no tone nko ha na so ye hia obi ma no bechichire mu na me hia se me sua fante ansana fante ni kan mata ase nso se kakra won tem ebia ono ka kohwini won fante ma chese obi di ntro me ka kohwini obi chire bi foforo na so oka ebia oka chire bi abodoma me nim se oka krama me ka krama onso nim se me ka abodom nti saa na nti gadangwe no obi ote dangwe bia atumi kan kran na mo kran fo kakra me na te dangwe nso se wo man me sua kran wo school okay nti baby e kontokwa no enye gamachi asase so enye friends tema asase so okay enye osu asase enye la asase nti se mo je fans na mo se kata o ma be ne ko kata so ho sa nwure mo na o ma be na net nti ye hwa de bi o ntokwa no enko so na nkabom asantema mu ana se ntokwa na de nkabom ne bae na asante de aba adi mfinhia o ha na edunu 125 years asante ba 1701 nti 1826 na asante di 125 years na asante hin otoso nwotwe na ete so nti o da me kan o se tutu opoku are kusibu adum o se kwadwo okon awia o se kwa mpanyini opoku fofie
ɔsɛ tu kwame sɛ bebu nso ɛna eduru ɔsɛ ya wakoto so okay ɔno no ba no na asɛ toda obi ba foforo no pɛ kyerɛ sɛ maba asɛ soja ni ɔhyɛ uniform na nkuru na sɛ ohun sɛ ɔba yɛ nkyɛ soja ni a wakyɛ bia no ɔkɔyɛ ne private worker ɔnhyɛ soja ka ɛkyɛ kra oyi to nti ohun sɛ bisa abisi newcomers for newcomer waba ɛna wɔkɔpɔ na ahemfo tu no sɛ dabi nye sɛ no so dabi me mo hu sɛ baba ɛna kɔfa asade ne bae na wuyi firi hɔ ma nti ɛna no so kra no sɛ nkɔmo na di asante so na mo kana nke ɔsɛ nkɔmo asante bɛ hyɛ ɔmo ase me ka nnɛ sɛ asante hin so ankyerɛ ɔhene bia ɔgana ha wow efiri sɛ asante ba yin so ankyerɛ ɔhene bia ɛna saa ntɔkwa na esi KATAMANSO no ɛna ma ase ɔfo fa ne sɛ ɔmo nyɛ mo fa ahodie ɛno nti na ɔmo nti na Greater Accra General of Chiefs ɛwɔ DOODOWA ɛno so ti na eduru baabi a ɛte National of Chiefs 1969 no ɔmo sɛ mfa headquarters no kɔ hɔ if ɔmo fa sɛ ɛhɔ na yɛ independence ground ɛmɔ enti sɛ na obi ti baabi na ɔsɛ ne kuro nhyɛ asante hene ase da yɛ fa ne saa okay na so records no hɔ PhD zaman for atwa fa asante ho bibiri no ɛda hɔ clear sɛ de enti ana wo ko ntɔkwa na wo ko apɛ fa ahondie na wo nhyɛ asante mu na ka fa ahondie na wo pɛ enti saa ne kosi yɛ okay enti na nka bom ne wɔ hɔ dada na asante wɔ hɔ ɛka bom okay na dwaben hene nim sɛ ni wura ne sante hene enti no kɔfa sika dwa no de brɛ sante hene na kontrana se nim sɛ ni wura ne sante hene enti no kɔfa sika dwa de brɛ sante hene sa ntɔkwa yi no ahemfo wɔ de sɛ friend bono region ne bono east region ɔmo nyinaa ka ho bi ne ɛkɔkɔ ntɔkwa no okay enti na ahemfo no yɛ dodoɔ sɛn ana no deɛ no ɔmo kɔ saa na ɔhene bia akɔ ebi obi bia de na srafoɔ ba de ara kɔba ne sɛ yɛgya nkɔbiafoɔ no na ɛwɔ nkuro no so ɔmo hwɛ so na mo ɔhene bia ɛba yɛka nipa do a ɔmo fa mra nti bi ɔmo tin sɛ bia ɔman bi sɛ dwaben ɛso efi sɛ dwaben yɛka dwaben ɛfɛ dwaben nɔboa mu bomfa konongo odumase saa bɛfɛ dwa so ne nyina yɛ dwaben okay wo hwɛ ɔhene bi te sɛ nkranza nkuro bɛ sɛ ahanu na ɛhyɛ na sɛ more than 200 na ɛhyɛ nkranza ase there is a friend Kintampo North Kintampo South nkranza North nkranza ne nyina yɛ nkranza okay mind there wo hwɛ ɔhene bi te sɛ ɔfen so a ɛne kumawu mu a mo ba ahemfo nti ɔmanim nko anya agro nti wo saa no wo ba wo de dɔm bɛba akyɛ ebia sɛbi ɔmahene bi a ne kuro no ɛnhyɛ da nso bebrebe nti yɛwura na ɛkyekyɛ no do ɔmo sɛ mo famra ɔmo de ba na wama yatena yoma akɔ no sɛ de yɛayɛ formation no nifa benkum ne saa no na ɔmo di anim nti ɛna wohwɛ a bantama hene nyɛ ɔnyɛ mahene ɔne asafo hene ɔmo nyɛ mahene sɛ kumase mu ɔmo kumase mu nti sɛ de ɔmahene bi atena sɛ ɔsɛ onya nipa ɔno nsɛm ɔhene bi a ɔyɛ mahene no okuru baako a ɔtim no ɛhɔ no ɔno di so nti asante ne ti kumase nti kumase no di so nti kumase de obi atuma yɛ mahene ɛwɔ kumase nti ahemfo ne wɔ kumase nyinaa nyɛ mahene ɔhene bia no kuma so ɔyɛ mahene ɔhene bia no atwema ɔyɛ mahene kwabere na yɛwɔ mahene wɔ adwo so ɛno so kora special case na esi 1888 ɛbra adwo so hene ɛboa prempeman bɛyɛ asante hene na ma ne board mahene nti woyɛ adwo so firi hɔ a kwabere yɛ ni mahene wɔ bia nkura wɔ kwabere nyinaa nti wo firi kuma se kagetia na wokɔ baabi ani a kwan mu saa akɔsi sɛ wobɛkyerɛ asante region kura wɔ hɔ nyinaa ka kuma se regional council nyina hene o kura wɔ kwan so nyinaa ɛka ho enti asante ka mo de firi tete saa bere nyina na kɔ ka asante ho in fact until 1924 no na ka kuru bi sɛ asi akwa ɛwɔ eastern region sia ɔno so ka asante ho wow asi akwa ɔne barekɛs ɔmo special relationship enti saa ne ma we nyinaa si enti sɛ ne ntɔkɔ yɛ si ne di ho anniversary a yɛde kae na nanom so musi konje musi boa okay ma membusa sɛ ahemfo dodo sɛn na ɛfa mu hwere mo nkwa na dodo sɛn ne ba fie anaso mo nyinaa ɛhwere mo nkwa dabi ɔmo nyinaa hwere mo nkwa de ɛkɔyɛ ne sɛ ɛnam saa abrɛ na ɔmo hyɛ da mfa bom kɔkɔ ntɔkwa nti ɔmo de ko no na ɛhɔ musie kumu nti ma ebi nkuku ɔmo afɛfo ɔmo aho nti nipa bi bu yɛ ebi ne sɛ me sɛ opoku frɛde opofrɛfrɛ ano ya santini jas wa hen je ka ne jas no bu abasa jas no sabre ne frɛ jas wa ɔno si ɔkana no aduru sɛ asɛ ne fɛrɛ sɛ ɔno aku ɔno ani nipa wɔtumi akɔ tɔkwa na ne nkrɔfo awusa sɛ on sɛ ɛbebi wɔ ha yɛ kan nansen a yɛ kan yɛ ntiase yɛ kan sɛ fɛrɛ no wo ka fanyina mu wo ana yɛ sa no sa ne kan no sɛ sabre no na wusi ubo sɛ ɔkɔ ya adibi no antimi anya afa na be ma history ubaya na so nemre mu a nka yɛ mpi na yɛ se to abama na menyɛ kwan na to ba yɛ to abama no anya kwan na selection do na ko aku ho asa honorable ne nka mo ina bewu
O sa esi wo South Korea mo. Wow. Wo ko ye promise say me be economy na say ni me bi ba na economy na ya. Wo mutu wo ho ade so. Na so ne enti sa abre no ahemfo bebre wi a yetimi kan mo dodo. Na so sa tokwa no ene ma ase ofo ne fa ne say omanyom fa ho di. Ti say na wo mutu be bi no mo say omo sha asante ase da. Omo ajo mo a. Okay. Ma membusa ade we. Ye nyina ye ka se enye katamanso anase dodowa the battle of dodowa ya anka asante ambe ya asante man. Timupo be ne tachiri. There asante be ya asante man 1701 bro mo John fa ho di free day. Ntina enye ntokwa. The entokwa ni dedi kan ya asante kun ya wani kunim. Asante abakose mu nyina ntokwa mo kun nyina mo di nkunim. Obia ni hon mo ne asante kun ya odi ne so. Enam se sa atokwa so na nya asante ni kuru bia so na kun ya man mu. Nti me say obiara ni ho an kuru mu hene. Nti wo se wo ha obekọ ba bi na obi aka story na ansem te say na say nkrofo bi wo wasa menfio ba bi omo se omo ne asante kun ya no mo di omo so nti na efro ho amenfio se omo bo bibia no mo de kira de bi. Na de no o de kira na em se o kasa no so wanti ne ho. O se wo ne makati mo na mo koma mo kon one side na asante fo gina one side. No wasan kan no aka say ono ne omo ne twa makati. Wa contradict no. Na wo ne makati kun abom. Na tim ko twa makati. In terms of contradict. Obo say ono ne twa makati na asante fo je. Asam no kan me nti ase. Ghana ne country fufuro kontokwa. Na ye Ghana fo yakwa ko twa commandati. Na ya san twa ne tikura ya mfa na idio ne ko na ba fa commandati. E de akọ. Ne de nom san okuma se ha. Okay. Eka etire nan a eya wo hu no sikadwa no ho no. Ya di gina ho ma sa microphone ne kunkum. Di nkra no ni sa microphone. Okay. Na adentina enei no ye ka ye ho. Adentina enei kaminise ka ye ko ye no 200 years ni. By enei ye gusu ka ye ho. E wo katamanso wo endodowa the battle of dodowa yi ho. Adentia. Ye pese ye kai. Say ye yaw ntinkese nka ye tugu. Ana say ye me ye ru afi na yanka ka ye yaw. But enei ye ka ye ho. Ye ka ni nyina, ye ka de ye ekoyi ma ne de enkoyi ama. Ye mfere. Me ka say ni gie no nko ha na ye mfere se beka. Ye mfere se beka. Ena enye niwo a ebro so. Ma me tro ade asante gina fa ko. Okay. Ase ofo nyina Denmark for Trinidad and Tobago, India for Hausa for. Ene e dom bae. Ena English for do manu. No mo ne asante be ko ye. Nto mo hwe sa type of thing. Imagine say European Union nyina ne Ghana e ba be ko ntokwa. Na Ghana no makon na kwa tse ase obi a hye dem wini papa bi ya. In the end, the Koba say, Yanimo Yapam, na Afide, if you never asante wajatum say, I see for money or more. Yeah. And now Bruni say, if you never cono, Memma Santene, and Traprano. Okay. It's just say, if you never consassin or planet, Asante Jitum say, and your debut. Omoka Sana so, a horse on Crophobi Time and Chasel for say, yes, Asante in Chapra. And the activity as well try check at 10. Ye ka tell anything. Na na wo twika no twam no first na prepare second be ball for Achimota. Na no ba na oduru no ka tell no de ka na twam. Eh, e dey yes ya na for e ka asem bi ahwe asante ne wo hene pon. Obi a onim amamre organa bia no utwika udu ba bi ensu do a ye re. Ugina ya amamre. Da bi o tika oba ben. Etu yo hen kese na utwam na ensu bi uduru na hu ensu ne so na apoto kire bu a no agina ho no magu nsama. Asante ne ko brekum oduru Tano. Ye huni nyina. Ewo yamfo area ho. Ogun sana no ntwata no. Otwa. Eti wo ko Cape Coast no madru pra na ye gun san wo adansa ahemfo no ba ka ogun san ha. Omo se ontwa pra. Na kane na ya na okọ nkran da bia. Prepare the first. Ye de ne ko ye friend Ebenezer no. Okọ ontwa pra. Oba no ontwa pra. Omo ni se bia de ne tena awie muhye mu. Na so je otiwe chemsha de ne fa pra no so. Ena santuma nsuo nyina no esane kofa central region. Okay. Na no metin say obi so gina ba bi se Kumasi nsuo na abe fi won kran. Ono kra wa bon won sua geography. Ebi ma ko school kwa. Aso bia no wa central region e kofa Accra area ho. Nsuo wa central region nyina no etene kofa central region na fa ko bopum. Okay. Enti omo hon ne broni ne science e fi na ko no asante ntimi ntrapra. Je say o me fa nkuru na wo pra na chi no. Nti eno no na nkrofo sa asanya sa ntiase fufuro se afide ma ho no. Nti yente sa. Nana ye de yenkomo no abawi ya ne sa na ma mebusa asem mpempi no ye hu
se bibisi wasantema mu a bantama hene asafo hene ne yebo mu di na ye blame wo mo ne ye kanse bebre na adenti ana ya masa ade ne ba adenti na bibisi a bantama hene ne asafo hene ana mpempini ye di ani hwe mu a ye de so boni na ebo mu na ansa na asante tire ne be ba proper no ye tire kwa man kese no na ka hene wo ye kuma kwa man kese hene na kasa o se tu ni ho a na ka na be de akiri pa ne asafo hene on se fra asafo asafo on se twim ye kan asafo aye ne ho te se ye boabo adoma no de aye bibi se bi ye de kokwa asafo ye de kokko ana bibia nti on kan komu a sabra nya ba bi e wo se voter no na wonya no ase de se fra on sanwa mu no ho na ewo nti odo mo ba oba no ye manasrafo ahasa 300 nti odo bidu odo mo ko share asafo nsa e na oye se on ne sign na komu hine so on ne hwe akomufo no so ama no nti ono ne akomu hine odi kan ogana ha on sa akomu no ye kuro a ono no ye man hine na mu ye kan akomu a ye ohene kese e se obi ase a ono nipa odi kan nti ekoba se na asante chichi mu ye di nkrofo bire bobo afore na edu ba bi ne hia afore bi e na asante ne na ko a no kan ne ho amankwa tia etu ne ho si wo say ye mfa ne mo afore na ba afọ me kan won fa nchem ne ntam kese no no e na de ye ne ntam e na ye ne ntam nti ye de twuma sema kan ya de di kwa bushia no ye de kwa ne ho na nke e wo se koku no e na asafo nso onye obi e de na besi na nan to onye obi de besi na nan no e na asante ne se de o se kuma no no nti sisi ya ma ne new title so cha asafo hene de ne kakra nti ne title ne ekunti hene na ale profo bi si kurunti na mi be kan kurunti ye ka kurunti hene ekunti hene nti enam saa de no be ma asafo be ma bantama hene no enu ti na de be ka continue akwamu nti fro ko ma be besties na ono ena ye sa hene odi kunanim ti bantama ni hema ye ni hema na se ana nkonya bebiri ya sha nya hema nti ye okunti hene nkonya ni kunti hema na se ana mate se nkrofo kan ka kunti hema ye ni hema abusu ya yesu ade o na bantama so ye jade eni dagomba ni hweye ba ntoma na ye asante ni twafo hene no omo ye nkono baako ena no entoma omo koto hye no de ntoma ba ho di edwa sa ni pakoro so na tie anyina su no anyina su na wo ko ofiri mamponten se de wo ko agona baby a wo ntonso senior high school ho ye to baby enye ntonso ho nye ntonso ho ye to baby ntonso ne to na opposite ne fro anyina su kwa abre anyina su different from anyina su no se mass nti ho no baby a anyina su wo no omo na ete omo na etwetwe ase no nti na fro omo nti omo nipa no do omo na efre no ba nti wo ne ntuma koto hye ho nti ye kan ba ntoma enye etmini kasa bi se mission linguistics or university na ye kan bibi wo english kasa mu gift unu so kan gift e chere germany ni unu ti ata onya debi e chere poison me gift u bibi no the way ye kan gift na innocent o ha se achede na so kan gift e chere poison e wo german kasa mu ni oni na kwa kasa re ndia se ye bekun another example na madam Fibisua Swahili ntimi kwatena mu be 2 semesters bi ye kan asante on say asante ye tribe any kasa organ o kan asante chubi o kan Swahili a e chese medase nti o kan asante sana SANA e chese medase bibiri and I say thank you very much nti ke Swahili mu obi ye ade uko Kenya na Tanzania no bi ye ade na so o man hu so o kasa na o ye ade na wani so a o kan medase no bi kan asante sana anu no nkyerɛ sɛ yɛ ne kɔkyekyere debi enti sɛ bia bantama no ɛsɛ okurum kasa bia etwa hɔ a efi sɛ ɔsɛ wɔ pra ha yɛ nso bi so de pra wɔ Russia ɛfrɛ to bi pra ɛno nkyerɛ sɛ Ghana fo ne kɔkyekyere yɛ kukuru nsuo na kɔ ha kɔkyekyere hɔ enti saa na ɛkɔfa bantama bae nti bantama yɛ ne hima asafo so saa ɛno sɛ ɛgyadeɛ saa mɛma akɔnya di akukuduro na edidi nti ebia menim sɛ menti bi da dem ni sɛ wakomu hema wo ba bi dia nti ya ono so ebe ma ono te ho no di ade saa na asafo so te nti omo mienu no omo ba manhia a ye nyina ye ni age a ye fita no omo ahye tuntum da bi omo ni abre eni gie mo tuntum se tem yo ma ready e twen tokwa ohene wo kan ya me ko no excuse
we soldier ni sra ni den o kan ya meko nti eno na ma omodam soronko tani asudie dom so asudie dom so nti asanteman hu niema bebre dom so a emade bia no omani abere nti asante eba ba bia no mo ba ha mo so ma chetuntum so mani abere na kan ya koya ama wow so obetimi wintimi why ready when you ready kra yo crofo bi sa aka no ho ti se dade so aba omo nyina no bo se ma chetuntum se da bia omani abere wow nana ye asore so ene a ye kaka ye hu mfaso de ben na ye benya ene a ye kaka ye hu e wo katamanso wana se the battle of DOODOWA mfaso de ben na e de bre yen asanteman mu ha sei because ye ko ye ache ba ye kaka ye hu ba ko ne se microphone se na microphone pen asantefo asema ba ko ne se ka o se enye ntisi a ben prenan Ghana fo nyina aka bu ni asante ko wow so me go asanteman eno de ensi na nti na se wo aye modin no woni hwe okay de odin ne ebo nti woni time for so ana se wonya ade David if se wosu fie na atim keke kra na yobi ahi ni pama ma ho nti ema ye se nkran okay na se ko aye ko no ye kuntia hia poverty nti se wo te ukrom na adwen sa asante ho ahia ahoden na odi oni asante de ko no nana fape kwanpa suku ayaresabia nyuma okay na ma okuru ntumpon na ho meye de na ye nyina so mfra asante me metena okuru na okuru ni wa so ani de ensi dabio se wo ahoden na oni asante de ko no fa sa ahoden no primpuntu fa primpuntu bra okuru e ba sa wo hia sa oka David if you asante ndo atechire ne man yeah nti wo no but oni asante ADC ani dia e na primpuntu bra okuru na ye nyina ba abedi wachi okay kana na weko na se eno na de ye ma so betimi o ye wo for so be ya ka weko bi de bi se bia opese ye boa de betimi aboa na mum ye hand me ha ye me dawi na me ka ha ahead na me fa cho yes are so no asembe na be ka dia che ye nchirima ye ba ye ya yesu asante amamre na mane a se bi o ye chia no ne nsem bebre a waka mi so mate bebre na te se akatamanso wo yi bebre na e kan nsem de fa ho enne de bana de betu ye nso ye fo mabuna ye ba nchirima ye ba yesu asante sem se wo hu ba bia wo firi a ntumi hu ba bia wo ko ntina ka ye wo driving mirror no okay wo tie si kwama wo se utumi hwe wa chi kakra ntan no akọ nti wo se yesu ya mamre na etumi epia ye ko ye nim okay ma ye ma obi ho tan bia nhise ye so ye nhwe ye nim nemu de asipen no ebe kae nema esi na atuyefo afa se be si afa so akoye nim ya brabom okay yes ye bedase abusia aha ne de nkomotwetwe ni nyina esi ene ani abre ye kaka ye ho de esi ewo afe apem aha nwotwe ne aduonunsia emu ewo osanabo so me da itosonson no ene ye kaka ye ho ani braba enti me ka se wo hwe mafade afiri mitiri so kotimi na ase na wo hwe onimunyamfo yi so na fade a utimu se ye ni abre ka ye ni bre na soja ka be se ni aye kokokokoko nenso eni bre ho ye soja enti mesro se wo besua wa mamre ne wa mane wasante sem wo wasante sem ho ehian se ne dan da nyina ne yewura waka no se ma wasante sem ho ehian enti wo so ma wasante sem ehian na be hian wa hye wo hwe Nyansapo TV esan se ye de e ba mamre nsem amane ene nsem e fa asanteman ho a aha se ana wonsa ebe ka no timesro se obeka che wonua se nei no yakaka ye ho yaka se the battle of DOODOWA ana se katamanso wa ene ne den ene ya kire intimesro se obe subscribe channel no obe share o comment be fast de na yaka wonsem ni na de ye wadwen tanta wonti ase ro fa comment ne fast na benya daje na wono so odwa fom no wa kire de wonti ase bia eho owo abrempon royal kenti palace anini no wasonya sene nyame amba adase ne yeshia. Bye bye. Adenti ne bube. Ne brebe nse si bube. Ebe ye de den. Kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra. Tanyini wontena fie. Ema aseduamfo. Blani pie frimantam be hin se pin. Enye nkwande wa na yesotro no wa. Ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu bi. Duanani wie klaman. Wo ye sofo kra wo nye yie bi. Tontonte ye no sane ye fa. Nyansapo. Abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa. Wada woro ma ntuma ye fe. Ni din de sei. Ni din de Obama.
akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the problem ne honhon hia na America sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata